Testing officer. Deɛ mehuiɛ no ɛsɛ, ma menka no sei, deɛ mehu adeɛ bi a na ɛsɛ mogya. Aye. But mennim emogya korɔ. Aha. Sɛ ɛyɛ nipa mogya, sɛ ɛyɛ aboa mogya deɛ, mentumi nkyerɛ. But mehu adeɛ bi a amena baako a, saa amena no ne amena no a emu ebuiɛ no ɛyɛ opposite. Um, ɛ, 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 me, me, me me nwura mi sɛ. Good, mo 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 ma yɛ mo ma yɛ the area view no, why mo nhwɛ sɛ mbɛnya the area view na ma yɛ ni ana? Abusuafo, mo bɛtuma join yɛ, yes, ɛwɔ Akoma 87.9 FM on our Facebook page. This is the area view. Nti forest no na wuhu. Mo mpɔse wei ma mi, mo mpɔse ma mi se ya, mo mpɔ mo mo mmra mo akyi kakra bi na mo mpɔse ma mi, na mo mmra mo akyi kakra bi na mo mpɔse ma mi, because mi yɛ sure sɛ sɛ ɔhwɛ the area view na wotumi appreciate how good good ɛhɛn. Wei yɛ pit nankasa aha wei. No, mo nkɔ m'akyi kakra ma me na yɛnhwɛ adeɛ. Good, this is okay, this is okay. Nti Evans, mahu sɛ amena no baako wɔ akyire hɔ paa. Baako wɔ akyire hɔ. Yes. Ɛno no wobɛhu sɛ asɛ nneɛma bi gu asɛ ɛho ɛyi yellow bi. Saa mmena na meka sɛ adeɛ bi a na ɛte sɛ mogya ɛwɔ mu. Yes. Saa mmena na adeɛ bi a ɛte sɛ mogya ɛwɔ mu. Wọ́n sɛ yɛ use drone, eti drone tumi capture kakra ba. Yɛsa fa close up shot a, yɛsa fa close up shot a, ɛ ɛ ɛ ɛ ɛmi sɛ nka mi wɔ fie a ka mi send close up shot ne ma o. Wow, but yeah, wei no, yes, wei no kra no, ɛyɛ with this one, abusuafo, ɔba yɛ Facebook page a, this is how the area view is. Mbakyɛ mi ti o. Anwanwade baako a ɛsɛ ti yɛn no a drone a yɛde yɛ adwuma ɛtumi wɔ baabi o. Ah, yasoma drone yi a ɛno nso so ɛkɔfa ɛyɛ information bi de abrɛ yɛn. Afɛ drone a yɛato a drone no biribiara yɛ no, biribiara yɛ okay, yɛwɔ yɛsɛ battery no wɔ soro. Afɛ drone yi kɔya a yɛn ti drone yi nka bi. Ee, nananom asom. Drone na kye nana a wa sɛ yɔn ɛnìyɛ ní ti kyɛ sɛ nana so drone ni mu deɛ a drone no ɛkyɛ no so ɛtake about 20 minutes ɛni ɛnam wura mu. Ade baako a ɛboa ne sɛ ɛte boa nti yɛtumi locate drone sɛ yɔn ɛno adeɛ. Nti drone no yɛ adwuma na drone no ayera ɛwɔ mo mo hwehwɛ na mo hu no. Yɛnhu drone no. Hey! Yɛhwɛ drone, yɛnhu drone no. Awurade Sɛ Nyankopɔn. Nka ɛyɛ bi a security installation bi a yɛka sɛ wodi obi na Ah, ebi a obi na. Na wei deɛ, wei deɛ otumi sɛ ɛnura sɛ nananom yɛ ɔmo adwuma kakra. Okay, so abusuafo, this is Evans. Baabi a Evans ɛka no, nneɛma no bi nie. So wode di n'akyi nkakrakra, di n'akyi nkakrakra, wɔde wo kɔ aha, di n'akyi nkakrakra. Good, so ɛna wɔkɔ yi. Nti wohwɛ a, yes, baabi a wɔka no, yes, ɛha na ɔbɛko no akɔto ha yi. Na baabi a akɔto yei no, nneɛma a wɔde yɛ adwuma no bi Aha, ɛno sɛ no John ho. Wonim baabi a mehyɛ aseɛ firi yɛ no, m'akyi pɛɛ nana fa amena no wɔ. Ayi, Amena mahu meka mahu sɛ mahu behind mehu you. biribi te sɛ mogya no. Mahu behind you. Aha. Eti yɛbaeɛ ba baabi a ɔmo horo ɛyɛ sika kɔkɔɔ no. So ɔmo kɔfa boba ne ba na pan na ɔmo de gum na ɔmo de mercury amese na ɔmo ahoro no na ɔmo anya sika kɔkɔɔ no. Ɛhɔ ɛna na yɛde nkɔmɔ no aba abɛduru. Try sɛ bɛma nipa ate aseɛ nneɛma ɛkɔ so wɔ hɔ. So ɛho aha nti saa na adeɛ no ɛkɔ yɛ yɛ sɛ John. Huh, anyway, but ɛyi mpanimfoɔ no a ɛwɔ sɛ wɔn tumi ɛboa na yɛ nyinaa no yɛhwɛ ha wa, because mmeranteɛ no deɛ aso sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ mmeranteɛ, saa mmeranteɛ no nyinaa hyɛ hɔ anaasɛ wɔn nhyɛ hɔ no, ɛne sɛ yɛbɛyɛ adwuma no awie na yɛtumi hu sɛ bodies no, yɛ retrieve bodies no. Yes, wɔn awu na ɛkɔ bɛɛ two esi Tuesday no, right? Esi Tuesday na nɔpa no around bɛɛ 10. Okay, na kyerɛ sɛ Tuesday, Wednesday, ɛnɛ Thursday. Ɛnɛ Thursday. Nti day three. Day three, yeah. Well, sɛ deɛ woka no sɛ yɛbɛhu wɔn mo na wɔn te aseɛ ne neɛ baabi a wɔn kɔɔ yɛ ne bi ɔmo te aseɛ deɛ a na ɔmo dɛ ankɔ asase no. Abednego mu bi na epie Aye. ɛwɔ hɔ na ɔne Nyame na ɛwɔ hɔ Ɛwɔ na hɔ. paa sɛ Saa mmere paa nipa te ase, obi paa hyɛ hɔ ampa, na sɛ saa mmere ɔte ase paa deɛ a, ɛneɛ ɛnyɛ Mesak, Shadrach, Abednego deɛ a, na ɛnyɛ bi akɔmfanɔkye ɛna wasan aba bio. Wow. Evans, ma yɛntie, ma yɛntie, ma yɛntie mmaa no. Ɔma, na wɔsɛ wɔn sɛ apɛtɛhye no ayɛ dɛn? Gyina so ma me. Ɔmo baako sɛ, wo deɛ ti. Ayɛ me ya sɛ mɛgya apɛtɛhye nom na ɛte sɛ. Kwame, Kwame Nyankopɔn sɛ ɔka sɛ yie o. Nyanko Nyankopɔn fún sɛ yie o. Kwame, ɛna sɛ apɛtɛhye na mede daeɛ. Mɛtumi adidi. Apɛtɛhye me nkuro saa na mede daeɛ Kwame. At the family Enti, house of one. enti, eh, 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 Evans. Sanyan. Na kyɛ sɛ ɛnora maame yi a wohwɛ n'anim ɛ maame yi ɔse apɛkyɛhye no wagyae nka. Ɛnyɛ saa deɛ anka ɛnora nka asɛm bɛsi paa. Baako no nso so deɛ. Baako deɛ ɔse nnora no apɛkyɛhye ano ɔwe daeɛ. Ɔwe daeɛ Kwame Titi asɛm a wakɔfa ɛde aba mpasa atia no. Na mpakyɛ ɔbaako na ɛka ho na asada nnora no deɛ na ɔmo nte n'abusua ne busuani bi anka. Dabi ɔsɛ ɔkɔ galamsey site asɛ John awerɛhosɛm sɛ wɔ mu ne sɛ dodoɔ no ara yɛ na ɔmo nyɛ kuroma o dodoɔ no ara yɛ ahɔhoɔ ɔmo aba hɔ ɛne nwanwa galamsey site bi a makɔ biara no dodoɔ no ara yɛ ahɔhoɔ serious yɛ na nwanwa sɛ ɛte saa wokɔ a dodoɔ no ara yɛ ahɔhoɔ eti wobɛtumi koraa kɔnya ahɔhoɔ no mo koraa no a ebi mo koraa firi ebi a Burkina, Mali, Cote d'Ivoire ɛne Nigeria so ho ɛna ɔman mu soso no fitiri bi aframa nkyɛn Central Region bi eti ɛno a na wɔn ka kyerɛ sɛ wɔn a na wɔn wɔ hɔ no deɛ dodoɔ no ara yɛ ɛɛ ɛɛ yɛn nuanom a wɔfiri other regions aba. So a wɔn nyɛ wɔn mfiri Asante mantam ha anaasɛ bi ampasa atia hɔ. Sometimes nkurɔfoɔ ebi a wobɛnya kuro no ankasa ne nkurɔfoɔ nipa kakraa bi ba dodoɔ no ara no firi ada ebi a areas a wɔn nso aba ɛba bɛyɛ hɔ adwuma nti sɛ abusuafoɔ no ante a na kyɛ sɛ ɛno ano no. Okay. Ebi a wowɔ wowɔ odihyeɛ bi na for so long a time ɛɛ wonim anaa wate sɛ bi ɔyɛ galamsey adwuma na for so long a time wonte ne nka a ebi a no wafiri mu ba wonhu. Ɛɛ no wafiri because ɔmo a sɛ sutura mfa ase ebi aka asase ase a ɔmo abusuafoɔ wɔ he? Wɔn a na ɛkɔka sɛ asomasi ɔbɛnkyɛn yɛkɔbɔ ama yɛ Na menyɛ sure koraa sɛ ɔmo no ebi wɔ hɔ ɔmo kra sɛ ɔmo kɔ akɔyɛ gala aba o. Ebi wɔ hɔ ɔmo fifi ɔmo kra o. Ebiara ne ebiara ne nkra a Kwame Titi de maa ne yere Tuesday na anɔpa no. Wanka nkyɛn sɛ ɔkɔyɛ gala no. Ɔyɛ na ɔso ɔkɔ adwuma aba. Wotie ne yere na saa na ɔso ɔba ɔba nso ɔka kyerɛ no sɛ wɔkɔ aba. Eti na ɔno nim sɛ gala koraa na wɔkɔtu because all along ɔnim sɛ ɔyɛ driver ni a ɔtwi kaa. So ɔmo nim sɛ gala na saa ɔno nso so ɛyɛ ɛyɛ wei se ɛyɛ ka n'adwuma no ho. Nti sɛ nka ɛnyɛ sɛ bi a ɛ ɔmo nim wɔ hɔ na ɔyɛ kuro kuroba ɛna esi yɛ ɔmo tumi ɛbɔ amaneɛ wɔ fie a na nka ebi a nfa sɛ ka ɛyi okopie mu wɔ baabi ani side hɔ ɔkɔ wɔ ankra ɛna ɛna wohu sɛ wohwɛ 2 months ago bi esi yɛ a ama wɔ nti no galamsey no soso adeɛ baako no sometimes ewuo no bi pie ba ɛma abɔnten te sɛ bi a ɛɛ owubɛseɛ obi atumi asneak information de aba abɔnten. Wohwɛ wei ɛyɛ yi a sɛ na nyɛ sɛ bi ampa saa tie ni bi na ɛwɔ ɛna hei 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 ebi kɔ akɔ bi ante. Na saa de saa de saa nipa saa nipa mmienu na wɔn di ka firim na wɔn na wɔn firi hɔ anaasɛ wɔn nso yɛ nkurɔfoɔ a deɛ deɛ si 2 months ago no. 2 months ago no baako ɛkyerɛ wɔn kyerɛ sɛ no wɔn mmienu nyinaa na wɔn mfiri hɔ. Baako baako mu fi pata tia hɔ baako de onya nti die mu ɛna baako nso firi mu. Na kyerɛ sɛ wei no nkɛkɔyɛ sɛ nyɛ ɛnyɛ mpasa tia ni a wei deɛ nka na nka ɔmo ayɛ ne din na yɛ sɛ ɔmo. Ebi anka ma bɔ na baabi a ɔmo hyɛ kora ɔmo yɛ galamsey no sɛ John sɛ obi ankɔ hɔ ankɔ hɔ a obi ankɔ hɔ ankɔ hɔ a sɛ John obesi dɛ wahu kora sɛ nnipa bi gu hɔ a ɛyɛ galamsey ɔmo hyɛ ɛɛ ɛɛ nwura nwura ɛyi ɛɛ kwaeɛ kwaeɛ. ɛɛ kwayi na ɔmo ɛɛ edi gala. So na ɔmo kyerɛ sɛ hɔ nankasa no ɛɛ su because mo mɛ pam wɔn. So ɛna wɔn nso akɔhyɛ mu, ɔmo nso so ɛyɛ ne kakra kakra kakra. So eyi sɛ gala nankasa deɛ, ɔmo a ɔmo yɛ ɛyi owners nankasa no anaasɛ concession yɛ ɔmo deɛ ano nso kyɛ ɔmo a wɔn mu deɛ, nokwasɛm ṣé yà ní bɛ hu nipa ni bɛ hu saa. Wow, Evans, ma yɛn na wase so ɔho na ɛsɛ nso deɛ ɛwɔ mu ne sɛ menim sɛ ɔmo nso ɔmo sɔre, ɔmo nso ɔmo kɔ adwuma na ɔmo nna o squad a ɔno ɔmo hyia wɔ na ɛba ntoma anaa so ame ayi ayifoɔ yi ɛ ɛ bɛtinfoɔ no. Ah, oh, na yɛ ɛ Bantama. Ah, Bantama, sɛ ɔno kora kɛkɛ sɛ ɔkɔ adwuma aba ofiri fie 8 na wakɔdu ofiri fie 8 kò mu aa ɔbɛtwa bɛt na 5 na ɔsan akɔ back, nti ɔbɛkɔ ɛnyɛ hwee koraa ne di a ne 200 bi deɛ ne di na otumi nyɛ 200 bi de kɔ na yɛ deɛ nso de akɔdu si wakɔ adwuma. Right, menua Evans Nkoma, yɛn na wase anɔpa yi. Bɛfɛ da ase. Abusuafoɔ, me nua William Evans Nkum ɛna ɔtee ne nka no. In fact, na nnra nyinaa na ɔwɔ mpasa tia. Abusuafoɔ, wodeɛ if wonya akwanya wobɛhwɛ bo bɛyɛ hyɛ ha yi a, wobayɛ Facebook page a, na the question is, adeɛ no wɔn kata so anaa wɔn yi? Because wohwɛ aberanteɛ baako yi a ɔto nɛteɛ no saa na ɔde sofi no abɔ so pa. Wode hwɛ, hwɛ, hwɛ ɛ mo kɔn akyi kakra bi a wɔtoto, wɔto a wɔtoto saa mmienu baako mmienu, ɔde abɔ so pa, ɔde abɔ so pa. Agye sɛ menim sɛ wɔn kata so o, sɛ wɔn ɛ ɛ ɛ ɛyi o, sɛ wɔn yɛ dɛ o. Busafoɔ, ɛno ɛyɛ asɛm foforɔ anyway, but yɛbɛhwɛ yɛne yɛtra sɛ yɛbɛnya mpanimfoɔ bi mu a yɛne bɛdi nkɔmmɔ on this one, but yɛbɛkɔ yɛn anim, yɛbɛkɔ yɛn anim, yɛbɛkɔ yɛn anim na yɛayɛ another story.